Yeda mu nyina sese brane do nyina munya adaje na mohwe enne so yeda foforo trade mpo nyankopon de amaye eno nti yatena se aye ba besua de kai se medie ne de ba kope maame Fauzia de ekoso Sampa Sampa ho nsema akopie mu wa appeal court no eho eye update na me de be mrawi ebra ye sebie son sebie nyado ohene foforo a wo Sampa na matena nkonya asase so na dishia ya dishi busua eyi no ema no ebisai de chekro bia refi asante kotoko hene a obeye Sampa ma hene ebra aye Sampa de hyesem no ye twen ho emfie makomaku dunsia e wo bono in a half original House of Chiefs and sana entichemu eba ye benya bono east and afenso ye bono regional House of Chiefs president currently eye osaje for ade yo ajaman bedu eye president de mabono regional House of Chiefs ema ho kwan mi yi asem de ba iro Santa Hene ahemfie eye Santa Man Council eson se Sampa eka Asante Man ho ntino ensemo ana edi emfie dunsia ewo bono regional House of Chiefs no iro Santa Hene ede afe ena ede kan Sampa semno ma ne fi ho no mo a sese Sampa ewo ma hene a eye sangba jafla a otoso emienu ono eneye Sampa ma hene na Ghana hanoma na sa wo mayimu no National House of Chiefs na nanomatena nkonwa sebie son sebie nyato omo hwadwene o man no ho etoto o man no hwe o man ne kanko also nyina so ewo regional House of Chiefs ewo honomo a bono so ewo bie eno nti se wo hini so ache na manfo hini foforo ba na so ache na manfo anasa wo hini no eyo Santa Hene e ma hene na so ache wo Santa Hene a amane mu no wo ye ma hene na manfo nimu no esanse wo ache de kire na manfo nimu no na onu so nimu na manfo na wo wie a ye de no ekọ Regional House of Chiefs Emma president no gazette no as a president no gazette ni wia ansa na president ne de nanim e de no akwa National House of Chiefs ama na nanom nyina ehu ohene foforo no na Sampa ma hene foforo die ne de ankwa ye ne saa enam nsem wanansen benfie miense konfie nan mu ni anamo ne nsem a osaje force ade yo ajaman bedo otoso mienu sebie son sebie nyato woka ena afenso so wotu no eno nti ebra Sampa hene foforo de no ho kwakire bono regional House of Chiefs eden krata esese eka no ho kobia wode kan ho koye no nanka was saying Kabono Regional House of Chiefs led by osaje force ade yo ajaman bedo otoso mienu ehwe nanka gazette no nanka wobeka omohu as member at the Mabono Regional House of Chiefs. And also so ne de na ankwankwanko ba ne sa. Wo ye de sese wo ye nyina wie, na so so ne bepom ne. Ye gazette no mane be ye member of Bono Regional House of Chiefs. Eno na chiri no so. Ebra obesu chiri ro Santa Hene no. Abrante ye friend Farouk. As say ye friend Sam Odua. Ono na do ma hene. Ede ne ba National House of Chiefs. Senko babe gazette no nenso so no na nanom anje antum esanse omo se wonye hene na wo hene a wo munnimu no ene sangba jafla otoso emieno enu nto mama na nadom ahene kwan ama no an gazette eye samodua enu nti enamso ema samba jafla eye wo hene fufure e de Bono Regional House of Chiefs e court so wo mechire mu di ntia bepomunne amane mu ni bibie mu na manfo nyina agina tumu so wo ye wo hene nanso so na Bono Regional House of Chiefs empeso mbe gazette no amano aba be ye wo hene eno no mo de ko ya de edikan no hearing edikan no Bono Regional House of Chiefs aye lawyer wo gina mu di ama wo e de krata ba se ne ho mfa no etoso bi wo no so omo share se aye bosumi a etwa mu no hearing is akoso ananka ye omususu se nka otemuafo otie dwemo no
edi na temu beba na wieye eno no mu no ena esan say ensem nyina bede edi pefe say Bono Regional House of Chiefs any to me say sebi so sebi nyato wo hene foforo beba sebi omo besi ne ho kwan say omo ngazete no ma ne ma meka wo mo ehu bie omo ho eno to won sam no na onim say ye kwa akobua ma bibia to atwa me yetimi ngazete eye Sampa hene foforo yi na eno ena brante Farouk efrene Samodua ono so tro ne petition ba ya wo chiri mu say asem no so ono so na ni je ho so waka asem no eho ebi de to so bia mu no so anamo a aye ohene foforo Sampa ohene foforo nso tu ye ne say Sedoma hene a oye president de Mabono Regional House of Chiefs se wa ma ho kwan an gazette no a ene odi injunction ebeto aba omo beto a omo de beyi omo kanifo medidi omo animo no eno nti si ye behwa aba Regional House of Chiefs etoto ye no yisi ekohwe bia mu gese bono mantemu nko a ena yisi ankwankohwe a eye nanadoma hene ehwegina mu hweme eto aba ono esenya say president and the Mabono Regional House of Chiefs eno nti enne appeal court omo frasem no sign sikosie na da ben ena omo de ahye de kosie ne de momi enkohwemra na eba ye beto aso na ye ba court na se ne ye mama so tie no eye Farouk a obo ne hu samrani Samodua eba se Sampa mandemos na ye di no wo high court no opese oka ho bi efi se nsam na ewo mu no judge ne bua ebekọ atia no enti ene ye ba ye no na omo ankasa omo lawyer no esori ye eka se first eyi na ofali ye no wa withdraw or the emotion abase or withdraw sa first filing no die enti ene wo ye sa motion na ofali last time a ebeda abontin no lawyer na oye lawyer ema Bono Regional House of Chiefs ono no chambers din ene woso ena lawyer foforo nso ene signing ye entina eye very incompetent because lawyer foforo a prepare na eye Bono Regional House of Chiefs lawyer no ena prepare sa motion no en wodi ma lawyer foforo ena lawyer foforo no sign ye but o man hunu nyankopon efra o mani ema o man kasa na o man hunu enti chambers na e prepare no din ba so ena lawyer na obe sign ye se ona ye lawyer wo no wa prepare no ono nso din ba so enti o mo ankasa hunu ye no ena o matwere aba se o mo withdraw that motion no enti o mo withdraw that motion no no ma file foforo enti judge no ebisa ye lawyers ena ye lawyers kan se o mo ni problem bia ewo efa ho enti o mo ma kwan e mo withdraw ye but o mo side motion foforo eba no ena ye lawyer no sorry kan se near reliefs na lawyer na ogina homa Farouk a obo ne hu samrani Samodua no edi aba no relief number 14 ekire se enye Sampa ewo bunu mu na mmom se Sampa foforo bi wa Santeman a enti ye lawyer no sorry ka se eye kasafin a ensem fata se lawyer ni betwere sa akase no enti lawyer se omo wo ho ene judge ni nyina agito mu se ampa sa nsem na okan wo relief 14 se eye Sampa foforo na enye Sampa ewo Bono region no eye kasa eye kasafin a sebi yenka no court enti wo judge lawyer no gitu mu ema mu yi sa paragraph 14 no afri mu omo yi paragraph 14 ne free mu wie ye no ena judge ne bisa ye say ye lawyer no ewo opposition to the new motion na ena ye see dey be ye ni opposition we are not opposing it omo makwan na Farouk a obo ne hu samrani Samodua no embe ka asem no hu ne yendi asem no once and for all enti Bono Regional House of Chiefs lawyer nso a oni omo na ekoba no nso agitu mu ema National House of Chiefs omo lawyer nso a represent omo nso agitu mu enti lawyers ni nyina agitu mu wiye no ena judge no ma order say omo lawyer na o represent Farouk a we Samodua no on file processes bia owo by 27th of this November
ade bia krata bia ensem biara owo a eno ne ngina so nti a wo ba be ka asem no ho no omfale bibia by 27th of November. Owie eno a na motion foforo nso baaye of November. Owie eno a na motion foforo nso baaye. Motion foforo a omudi baaye ne se eye Bono Regional House of Chiefs. Edi aba se omo pese omo cross examine the acting president of the Sampa traditional area. Aye na nakwadwo masa otoso mienu. Na court mo omo kwan na omo cross examine na Samba Jafla oye Sampa manhene. Court krono nso emmo omo kwan no omo cross examine the regional house of chiefs omo registrar. Nti sa motion na omo di ba ye se omo siki court no na court na omo kwan emmo matumi cross examine omo no. Court no e di akɔhye on 25th November. Nti 25th November no enna ye nyina ye baba be hia e wo court ho. Na court na hwehwɛ mu ahwɛ se ampa emmra mu se omma kwan emma omo cross examine wom. Tinyame yadoma yebeba but questions kakra me bisa ne se asɛm a court di ya kopim se nko wo shede ti se obema ne judgment na obi aba se me ba beka ho na wo a wo ho a yedi asɛm no beduru point ne be wo se court nsam ma kwan na court tu obi ano na nyame yadom na 25th no ye beduru ho a ne ye lawyers woka ene ne emra ne sie no judge ne beka em ye na asɛm ba ko bi so science bio emra judge lawyer na ogina ho ma Farouk e kan say court man 27th no na o ka say mere ne swa na nka wo pemere bebre e na judge ne bi san say o see asem na e koso wo court no we hunu e na wate say wan man be ka ho a ebe hawo nti ade a wa hunu wate de emere dodo san na wo hia senka sesei na ye ka kire wa e na be ka say wo hia mere bebre ba ade no wo see we hunu e na wan fa wo ho a mebata ho a ebe hawo enti wo hia mmerɛ bebre bi a wo be hia mmerɛ bebre bi sɛ yɛma mmerɛ bebre enti wo ntimi ntwi asɛm no nkɔ akiri wa ma no up to 27th no onfale ne bibia tinyame ya adom a 25th no ansa na 27th no yɛbɛba 25th na waba betie motion na mesrama amomfa nkyɛme link no sese court ahyɛ sɛ wɔde asɛm no akɔhyɛ 28th of this month and our friends so betna so aka eye asem no ye de wo honom say yeso en nti ye ne de akire ye hwe ba asusu a e de bode ho no e befa bidi e de ma me fozi ade bi e fa Sampa ho ne e fa nananom matena nkonya na wo nsem ho ne nyina ho no ene e bokosem ne adesua no eno ne yetena se ye de besom mo otwe dem ponyankopon yadoma ye be hia makram